ye nyina adisua ne yesua wa ha na mo miemfa ya dwen ma saa nkrofo mienu ya mebo mu din ya obode enchichemu eba no esanse abokosem no omu nsuae na mom no aya tesem bi na omote ya obi aka ne mframem ote ya wanhwehwem no abetenase no aka ne poto Osofo Daniel Bema seye Otu ananta na yebise bisano Orinti preko ati abunti akono no Atuti aboti akonfine Osofo Daniel watopia wonkojo mo na me freno Yedu echi sembe kuya osaya ni esrono Sawa uno kwa dia kono preko kwa ria na me freno Nana sewa weni ba woseno no Aya kasi kwa kaya kwa ile kusugyo Nana wohimo Nana sai wohimo Nana ne mi amuru gwa no Nana de shedasi no Nana breshi ayi babu nyanko so mo ba asase alagun Adishimama Mimbo bibi atrase e de ba Hamburg Ahenfie Otumfo osetutu abebi okotokohene Wona ati sikadwa so na na asisi okrawire no obrawire nwuma so Asante madupon esiremu se ejata osetutu nyamekase osetutu a wofiri onyina sayi ase wonu aya ahoma sasanko a wosa kwantimpo mu ye de akuma bo mu anu agye amene ye huri trawo anu ayi ahwe ye kotofa ose anu aboyemfe ye kwati nso a ne yayira osetu nyankase na wadehia ye wo Hamburg Ahenfie ye kia wo buru na nanmo ahemfo amowo ma Ghanam efiri atifi ekosi atoye efiri anafo so kopin apuye na nanom ye kia obibia e de badwumadie so adehimama eneda ya yatenasi ne ye beka abakosem a efa de akwasi broni friends Asante Confederation and as a restoration of the Asante Confederation. Aya na nipa bebre ente Asante Confederation nase. Na wonuma omunim history ana womunim abokosemo a omubekire mu yie ama amansate no. Omo toto ho ayampe a omompese omubeka mu enokre. Ba ko ne lawyer Anoche Frimpong obedada asem no won pese obeka mu nukura men wiase ate ne brebia de oka no edi basabasaye ene beba sanso na kwasi agiman ayakwadwa agiman ono so beka ya wato abokosam na twene kura na saye ka Asante Confederation a enye nanse ya na ehya ase Asante Confederation de broni kasa na ekese Asante mai enkabomu ebra Asante kekere wo mu nkabomu no ehyase na osetutu odika penso sabre na kwasi broni enim Asante mamu baabia na niema yenya Asante mai Confederation no ne restoration no ena meba bekire wi ebra na prempe a odikai kwasi broni ekire no a wo mode ne call Socius Island no obroni sada ne ho eba Asante mamu senko obagi sikadwa afiri Asantefo nsem ena sabra no so a oye nagwe so obagi sikadwa afiri Asantefo nsem no enam se no obefa na prempe edniko Socius Island nti akwasi broni fa kwati kwa bi so eno na kwasi broni enene mafo ya ne kase divide and rule obechiche Asantefuom no wode basabasa ye betoto na nanu ahemfo ntem sede be ya obenya kwai no adi Asantefo so enu ti krobiti se kumawu a mia mikromu no sabra ohia no otia konwa so ne afra no nana kwasi krapa odada nana kwasi krapa ma nana kwasi krapa twe no hufiri Asante mamu kura no kumawu se omo nsum Asante nyini biem omo nsum sikadwa biem eniti ebere ba asa no kwasi broni kreti bibia friends district ewo gwaso ena odi kumawu ekohye gwaso ase na sa wo yi ohene na wa Asante mamu a broni ne ba wo se wodo ho ebema Asante anasa obete ho wo ka se wonte ho na ade o ye Asante a ehwa
no de ni tumi abo obi wo kuro mu ho no ye no omanhene eti enkura na ka asanteman ho na omunya amanhene nyina broni ni hyede wurawura ase ebobo wo mo amanhene ena ode entitimu eba asanteman eti ebra na ya asanto akwasi broni ka so obagi sikadwa no na santimu ache dada eniti ahemfo amebubo omudin mia mikro mu hene wankokun ni bi sabre mampo hene ni ache no edne ko onu so anko bi adweso hene ni ache no eniti ohina na ogira mu ekoma asanteman no oye adanse hene a ne friends na nankansa na dodo abode mrane se adanse bronsam me kama sisu biem kura ya friend bekwai kwasi broni dada bekwai hene ma bekwai ne ho koma kwasi broni eniti bekwai no ebra bekwai kura beto asuminya ni kokofu no wodi sankura mienu nyira asuminya no nyira akohye bekwai hinase na kyesa otete asantimam eno na ma wo munya kwai ne na ya asanto asori gina ya adweso hene na onu so woni honti ne hema na nafra ne wa wode ne dom ene na ya asanto ne ahemfu kakra aka no eka omuhubo mu a omuni kwasi broni ekonye sa na da ya asanto a ekon no ho abakosem mede bebrem na mom de antia na mede we brem ne se mede kama ka kiram se anoche frimpon wabeka abakosem bi afa no ho a enye nokore sa nso na kwadwagiman ono so kogina tachiman ebra omoye ye bekobono na bro championfo ahia obeka abakosem num nokore akire wo mo no ototo papa so kora wanka nokore ankire wo mo na ne yakoba ene se ebra ye de na prempe a odikan esa free socials island ne baye no obeduru kumase 24th November 1924 ena obeduru ye na obeduru ye na ye ne baye no asantifo hunu se asante hene ne ye na ba nanso kwasi broni enam enhyeso a no ohye asantifo so ntino oka se mayen kase na da prempe oye osante hene nemom yen kase oye kumase hene ana asantifo gitum nemom no munim se oye kumase hene ne nko ade one ne asante hene eti broni no ohwe ya hunu se dabi de ekoso no ho ye ho hwe nyeyie asante eya asante enuti ebra na najima prempa odika wuye no ono ane wo faase a ne ye frɛ ne se na nakwa mi wusu na ye sa frɛ no kwa mi kiritwie ɛna ye dini si osante hene akonwa so na obedi hene no ɛna na nakwa mi kiritwie gina mu se dabi kwasi broni mempene ema wontete asantimam enti sade ne kane ete a obefa na na prempe ko ya watiche ye mu no mepese o ma yesa kan ye hubom esa de kane netie no eno na kwasi broni friends restoration chese wo sa de ade na asa be gira babia na gina eniti na oye say restoration of Asante Confederation sabre no na bunuma mu nyina ka Asante ho ena wokọ epoye famu a ye Eastern region ne nkuro bi ka Asante ho sanso ena ahafo eka Asante ho ena wokọ otimantam nso a kura ye friends wurawura ena wokọ eye voter region ho nso a kuro bi a ye friend se kajebi wonmu nyina na omuka Asante Confederation no ho eniti muntie me ebra na prempe bedi ade me ka prempe na kwam chipie prempe the second ye friends na osajma prempe obetina konwa no so no eno ye se dabi broni menni ne beka ne kwanya fa so obeki na prempa wobu yen asantefo kwase ya no yentiti mu ne de yempene enti awose wo maye kwan ne yesa kan ye ho bom nebra na prempe edi asem ni koto kwasi broni anim no na broni ne pese odne ho ebema eyie ena emu no sabra no so no na yati omwatikuo bi a ye from say aboriginal rights protection
society a ne wo gokos saa di ekuo no no mo fantimam omo so no mo akukọ school aduru akiri ena omo di omo hu gi mu se da bi de na prempe ka no momfa asanteman ayi omo nsan restore omo ho no omo nya omo asanteman eti de bre ba sa na pressure de akwasi broni friends pressure ye de kwasi broni no so ya hye no so no ena ma broni de gitu mu se sa na tie de a ene memma mo kwan na mo asa aka mo hu abom se de kane na mo tie no eno ne restoration of Asante Confederation na de akoba ene se kwasi broni no a no tie akonwa so no oye na gwen se obeto ama ahemfo na omo hye Asante ase a omo ate omo ho no ese wo a wo pe ese yedo ka Asante kuo no ho no sa fa wo ho bra etisa wo mpenso a tra wo ba bi ese wonye osa wonka Asante man ho sabre no mu no na opese wo kire se kumase eye Asante hene wonya Asante hene nemobo yi kumase hene anya saade a na kire se samo ampene dia oma bia eni ne ho so ne na opese wo ye no o saade a hihye ahemfo ni bitrim sase mi eba aso no na aya nipa ahemfo ni beden pa so mo bagye atum efise sabre no adika apegya ahemfo bebre nkonwa eni ti se wo hinkro no o sa kwa na kyese onye oman hene bi enu ti dia koba ye ne se oman kuro bi ti se asuminya a no no waye man hene fritete no wono se ba ne se ye makwan a asuminya basa be ye oman hene nemo kwasi broni ye oman hene ni firi no so samutie sa abokosemi a ubehu se eniema broni ye no na hu ni mfaso ema asanteman enuti wode asuminya ekohye bekwai ehinase eti eba ne sa asuminya oye ne man hene efritete sa brekura bekwai hene ya kikira asanteman na amanto nso na no mo ya man hene na bekwai hene nka ho na onye man hene esu kwasi broni baaye no wode asuminya kohye na se sasemwe ebre ba sa no ena asanteman ahemfo no obuhyiaye bunu mamu ahemfo ni nyina na omoka ho ena ahafo ahemfo no omoka ho saa so na ne ba bia friends Asante region ahemfo no na omoka ho enti ahemfo a omuhyiaye no na omodoso na emu mako aduenu nso 27 omugitu mu se wonum de ombesa de omu akoma se de kane no na ye wa asanteman no ena emu 17 edu wonum de omunko na ahimfo emia enwokwe ede omu de omu koma broni ese omu kra de omu nka bi ena mienu de omu titran nche kra se ye de yenka ho kra niemu beye nu bia mode beko bia na epe ebiem sa ahimfu ya o mekan enkura ya mekan no omuhia ye no ana omu ye se sa na tie de a yekohia mu a amanto no emu edunson ese womu de omu ho ebema Asante enwatwe se omu kwakwasi broni ho ena mienu nso sese omu trenchen omu de omu nyintum eniti wonmu a omu ka se womu de omu ho ema Asante no womu di na didi suwe Kumasi Mampong Dwaben Bekwai Asuminya Kokofu Nsuta Adanse Ofenso Aguna Banda ewo bunumem Banda Obogu Denyase Ahafu Manson Kwanta Bompata Wenchi ewo bunumem ena mo so wo bunumem sa yimfui enyina na tenase sa yendie sa musimu atiti asantim na sa ye sa ka ye ho abom a yendie ye gitom se ye asantefo eninti ye kɔ ene otumfo akosom se de na Asante tie no etiefo memammu so ye besan atoa so
atiefo medam wase se meka se me mamumu so na wanya botre atwe me ama masan aba enkura midi ka bubo omudin no mo ye dunson 17 omudi obugitum se omuka Asante man ho omo ya Asantefo enti sane ne kane na no se tutu ki Asante no saa na omo pese eye enti omo ya Asantefo mi se tinkro no mu biem Kumase Mbampong Dwaben Bekwai Asuminya Kokofu Nsuta Adanse Ofenso Agona Banda ewo bunumemu Obogu ewa Asante achim Denyase Ahafo Manson kwanta Bompata Wenchi ewo bunumemu ena mo oneso ewo bunumemu omo na gitu mu se omo de omo ya Asantefo esu ne nkro ni bi wa Asante memu omo se omo nko Asante Ahenfie na san nkro yi a omo ya omo adwen se omo de omo nsa nko Asante Ahenfie no omo dini Kumawu ehwo na mfire ntimi nimpa Kumawu egweso wampam meka wampam a ede doman nkro takiman atabubu jamman abrase eni brekum bisati mu biem enkura omo ye se omo de omo nsa nko Asante Confederation omo fo mo nko Asante biem no eni Kumawu egweso wampam a na ye frɛ ne doma takiman atabubu jamman abrase eni brekum sankro ya mi boss yi wa hu se Kumawu ene dweso ene omo ka Asanteman ho doma no ka ho tachiman no ka ho atabubu no ka ho jaman no ka ho abase no ka ho ne brekum nanso omo de omo ka se sankro enwokwi omo ka se omo de omo so ahom sa ma Asanteman biem na enkro mienu a omo tetena se ye de ye nko benkum ye nko nifa de beto bia no ye pe omo de omo se de abeto bia no abebeto bia no eye empoyem ma won sankro no ene enkransa ena achim banka na me kasa achim kro ni bika ho Eastern region no ena abetum achim banka ena enkransa omo de omo kan se omo a omo nko benkum omo nko nifa omo betena mfimfin na de beko bia no na omo de omo akoma na bere ba se omo esuasa aniama ni nyina no ena broni hu ni se sankro maako no emu edunson aye 17 agiatum na enwokwe ena anyentum ena mienu so tena nkyɛn eti woka omu mienu kura bomu a eye du ene kire se dodo no a ena agiatum eti na broni de oso yanse ena ogiama omu ne yesa akekire Asante no ena eye no Asante Confederation na bra ba sa no eda no na ye 31st January 1935 opepobo so me ne de toso aduasa baako efi apem ahankon eni aduasa enum ena saasemi kwasi broni agitum ema ye de na prempe esa tra konwam se afedia ya giatum se ono ane Asante hene na enya Asante mabiem na osab agma prempe otoso mienu no oso afenam pomponsuom ena osua kire Asanteman ema saada no ene edana ye kan se 31st January 1935 eye the restoration of Asante Confederation say enetie na prempe eshaye no edano a ena nananu ahemfo a no omoya abrempohene amanhenefo no wonum so eso empompozuom eso akire nana agima prempe a otosu mienu na sabrenum ahemfo mo so afnam pomponsuom eso akire nana agima prempe no omoye maako oha ani adue wotwenan 184 eni ntise wotia bakosem we a mepa ocho fa comment bra said ya mekan meboa na monkoye national caps monko chinchi mu bamu said ya mekan emfomso bia nim sanse mako wurawuramu akọ English abrokimam na akọfa saade ebremu na ne na
obi betra akasafidie so a woka won pese obeka mu nukura bia na onim na se omu nim dia ene omo ahyeda enkuro maako oha ene aduawotwe enan 184 ena omo di omo ba ya omuso akire Asante hene na day di kan no aye 31st January no Asante ahimfo muso akire Asante hene wo mudi na didi suwe na omoye maako aduenu nan 24 nia odikan nia friend Nana Kwakudua Asante mampon hene do toso mienu Nana Yasapon Dwabeman hene miensa Nana Kwami Poku Bekwai hene do toso nan Nana Kofiadu Kokofu hene enum Nana Kwabna Kakari Asuminya hene esia Berima Kwame Afram Kumawu man hene enso Nana Kwabna Owusu Edwoso hene enwotwe Nana Yaujima Asokore hene enkron Nana Kofi Wiafe enkransa hene edu Nana Kwadwa Pau Agona hene dubaako Nana Chemensa Agogo hene dumienu Nana Kwasi Aduanim Denyase hene edumiensa Nana Kwasi Buachi wanchi bunumemu wanchi ehene dotoso edunan Nana Fosu Giabo a wotoso mienu techiman man hene bunumemu no wo afa edunum Nana Kwame Ageman mo ehene ono so no wo bunumemu afa dotoso dunsia Nana Kwabena wu a otoso enan bantama hene dunso Nana Kwabena bo banda hene bananso wo bunumem edumatwe Nana Giabo afaria otoso mienu doma hene eniti so obi wo doma no otie atua o kade opa sabre na Asante Confederation yi obi na hye obi o omo sa baaye ewom se doma hiti atua nanso ebra ye ka se afedie yanka mom no oso kantankranchim eso akire Nana Agima Prempa otoso mienu doma hene no me se na ye frɛ no Nana Giabo afaria otoso mienu edunkunu Nana Kwadwo Owusu tepa hene aduanu Nana Atashi Aman Obogu hene aduanu baako Nana Kwabena Boaten Brekum hene Brekum so wo bunumem aduanu mienu aye 22 Nana Kwaten Banka ehene eno so wo bunumem afa Nana Kwaku Adaku on etoso aduanu miensa Nana Kwaku Adaku no ye hwidiem ehene hwidiem so wo ahafmem afei aduanu nan eye Nana Kwaku Dua na oye achempem hene na omo aka no nso omo toa so esuaye se ednano we besua na wotwe a ni na wotwe so no omo abesua ni na wotwe so no omo abesua edinti ebre baasa no Asante nkabomu no eye kasete se de kanetiti netie pepepe na afe Kwasi Broni entimi mfa ne ho enka Asante mabiem eninti na fe wo fra Asante man ni se ye fra no Asante state Asante Confederation na fe no wadane na Asante man na Asante age ne ho kura firi Kwasi Broni nsem na ye de ye ho na Kwasi Broni onhye Asante man so biem sabre buruma mu nyina ka Asante ho na ba ne sai ene nedie entitimu abai esanse enipa bi na enyante ase sa ofri bunuma mu a eno nkire se onya Asanteni na kasa de okwa Asante mamu a yewo sekire wo ho yewo amanse yewo adanse yewo Asante achem yewo kwabere yewo bunu yewo hafo ye nyina ye baako nanso yatena ho amahimfu bidi adeponi eduadua yetirim ene nkrofo bi a omudidi ahimfu bi aki agigi adamudie sika kakra omubedie nti omumpese nokura ebedadi ebi ni lawyer no chefrempon oni akwa ye friendse Kwadwo Ageman enuti ebra omukyekire Asanteman a omute afe no yepe Ghana epe independent no na Asanteman de ne ye ho dada
eno ena enam se Aborigine Right Protection Society for omo kan se edu omo anu tu mu ma Asante man enya ye ho no ene ba se omo digato ba otumfu Ahenfie se omo sra wom ye nyina ye ntwen ne ye ne omo nyina nkabom ye nye oma baako etinka Asante ne ka ade ne ho a eye oman ete se de ne ye wo country Ghana nka Asante eke ye state o eye oman baako pe eke bi nka ho biem eniti ebre ba sa no ena no mwati ekuo bi a ye friend say United Gold Coast Convention enum no mokopa Dr. Kwame Nkrumah fi America ba ya obeye General Secretary na enu akire na Dr. Kwame Nkrumah ete no ho ena okote wonu ani party a friend say CPP sa CPP ote no on the 12th June 1949 ena odan nedi Emma wiase nyina ehunu ye on the 7th August 1949 na baby o lanchi ne party no eho ani kura ye friend say Sultan Simpa eho eno oye saade no na CPP for Kwame Nkrumah te ekuya no eno ohunu se kuo na waye no ede wanhwe yi a onya eniti ni slogan asem a no ka de to abonte ne se yeba yenya tumi a ahemfo ombedwane agya ompa boam eniti de ba ye ne se wo mo saati kuo bi a ne from se Veranda Boys omode da abontinti no omfa ho ena omusori na ekoso sabre yi a enkrofo asori atia ahemfo yi na eno ne kofa disunity eba Asante memu a yemu chiche ya and Asante Confederation no emu teteye esanse na broni Kwame Nkrumah epese wo sei Asante man sanse so wanse na wonmu dwumadi a omudie no enya de a wonmu ebetimi agina so aye enunti enkuro bi te se tachiman atabubu ene doma san kuro miensen ena omuka omuhu bomu se sa na te de a omuti omuhu afiri Asante memu na omuati ekuo bi a ye friend se bro champion eti bro champion no ehyaase ebra Kwame Nkrumah ebeye president emfrititi memu ena omubeye ye na no akire no ena CPP omudie aban mu no ohie na adwen se sa na te de a obeti regi se de beye Asante mu kura beti ena ote regi no ode ahafo ene bono eka bobu omu nyina ya Asantefo ena okemu ekoye no bono ahafo regi na ehompo no na ahemfo ni nyina eba manhia enu akire ena nanan ahemfo ni bi epreye ese sa na tie de a yensi Regional House of Chiefs ena omote National House of Chiefs a ekoba se sese no yenya ya afedie region bia na ahemfo no mutimi kohiem efise kane no na omo obunumam nyina na omo komanhia eni kohiem sad na omo ye no nso no emra na sa aka ho ne se woyi ohene ne se wusu akire Asante hina enu nkire se mukohia mu ewo mu region so a untimi nsa ankomanhia ne bduru se ukosai akire Asante hina onsei Asante nemum utimi ko na akokusu akire Asante hine eninti mo brekum kro etise nsuatre ne enkura akeka na omo de na omo kan omo nyina ye omo adwenso mbeba Asante memnom de omo aba bisai etitu obodom nyina omo ko ekusai akire Asante hene doma no osu akire Asante hene nemum na nagyima bedu otoso mienu onu mum ena yana na adwense enya de a obekọ akosu akire Asante hene atebubu no osu akire Asante hene medical maka sanso ena techiman onu susu akire Asante hene na yatena ho ama amanwofo edi nkichemu eba sanse wo ye bunu ni a woni Asante ni gina ho a ensunsunu ye bia nim ye nyina ye nipa baako kane tete no ye nyina na na ye oman ne ba ne sei ene yatena ho ama amanwofo edi entitimu eba ye ntemu ebra Asante man emu tete ya ahemfo no bika so omo komanhia no
sene kumawu oya o Asante mem ane e hoi fra Asante wanko sanso na adweso eso ebere ba se ye ka omuhu abum no momie nhwe ahemfu omu nyina asa akoe edie nti na sesei yatena ho ama political parties ebi ahihye eniema edi aba betia yenye a sesei ukọ baabi a ene ukọ social media so a akora ketekete no watwe afidie sinanim no odi ohinkese bi atem ni nyina afiri entitimu a nipa bi ahyase ede ba nenso so uhuri tra opani a ubesa na betri so nia onyankopon boto ho ma asantema no eda so da ho ne se wate ho se onko ho bie mu a bi a wo penso na wo de wo so onko Asante o na ohine obeba bedi wachi no bi a no obeko ukromfo nyinaara ye nyina na yeti kumase bunumem obia ofri bunu no obedi adi se ni abonofo no kumase omukuro ne ho esanse okọ kumase bantema abrosan bebrebe gu nyina abonofo dia edie nti enenne yatena ho ama enkate baako enkate bone baako ebese ye enkate afonoma na ye de sei ye dwumadie ene ya bokosem ene ye nkabomu a edi mpuntuo abre yenye mumienya sa mansutwin na emfa nkoso bi amre Asante ene bono sanse ye nyina ye baako na emom bro champion no kro motiye no enyina eninti monhwe se ne omo hyase se omo sa ye biem no omo ntimi emfa adepa entukwem na adi oweni ena ebre bunumem we eyade a esiye a ma yenya Asante Confederation sei ena ho abokosem tie eti mesrem wo a wonti bibia se no fa comment bra afei nia wonim efa ho so no wotimi de ba ye nyina adisua ne yesua wa ha na mo miemfa ya dwen ma sa ankrofo mienu ya mebo omudin ya obode enkikemu eba no esanse abokosem no omunsuae nemom no ayate sem bi na omote ya obi aka ne mframem ote ya wanhwehwem no abetena se no aka ne poto na odigu ne ho animu ase mumia nyina anka bum na ba praye wo hoi uyi baako a ebu ukamomu a emu etiefo aha enam di dwumadie besie nipa oso amasene echinchim afidie ma mehu makasa fidie so fefefe ono ni mi producer ono aso ni mi director odisika brantie ekoba gasisi mpremu ahwenie bodome wo na nanom na asisi sika futuro mu ne disika futuro so ni dware umofra brim baabi a wo bia odisika mechia wo eburu na machia okogia Michael Fifrem Paul baso a Asante mahina wo Hamburg bretuoba echem ni twie de hie no amani ampokirefo a yedi atuduro ni akorabo agige ne tatam prensa dako na dawroma enti na ma yenya Hamburg Ahenfie sanse omana Asante man ehu ehia no na me a bidi dwumadie bremu bidinde nana ageni mboaten oduma kuma kirema otwam anyine kwamna suo boaten kumawu ado ahene banme ka kire ni mboacha oyi akwa abanme na kumawu kodua kenten nananme etiefo mimamu nyina monitio ohine gira ho gira bra me kanfo adwumakuo bia from cell line fire mouse so person disika ema ne o my Ghana mu a eno anso obe download agu o telephone app no so disika bi ekọ o my Ghana mu a bomodia ne se promo code no ube use ahemfie obo ahemfie pe €100 a wode kono ombe ma €15 account hwe sesi ade me de Sunday wo hu se omudi €15 account sika no so ye sika puduo etifri na ekwe no so di sika ma no ma Ghana mu a na ma kiro no no wafa lamfai nyame hira se wode so wafa lamfai e de ye adwuma etiefo eno ano no so do sika ko ma Ghana mu de na me ka wo se lamfai no obebo promo code no ahemfie €15 no e pum ne de amount lemfai o musika mane no edemu pefe a kinye bia nim esika puduo so eno